mechi hanmu a wo hu say ade a efe ade a nesasu bi mada ene ne ye de ye ni ehu ewo asante mantemu ene kro be we fi asante kotoko hene ni fi ade onu ma fi deda no niema hodo anam ne nsaso ba ne edoso ene ma akoni ade ye ne ya ba be hu yi enu nti sensem bi sei no anase niema kese bi sei so hene ya eya na ehu hia se ne ma ne nananom ye bopini bi ne ye ni bi di nkoma ne ebusa won sei no mu hu do hene ayi omo ho ye omo sei na se wa asante na anase se wo asante mamu a sei na wusi eje no efa midin ye de mame foze na se se de yenya ebura so hema nana edabi enkunsa ewo ha ne ne ba be bo ho nkomo wo science and training ewo Opemso radio na hema fefe memo ha meje so obapa na hema ne wo hwe ne de ya na wo hwa de fefe ye esi ya chi ya na prempe the first international airport say aba greater Kumasi mu na imagine saying no kwase media da bia mekasa de dika media seda be ma otwedi ampo nyankopon sanse ne pe na de fefe ti say abamu de etosu mienu ye de ba ma Otumfuo se tutu fa ne modern money ne nkodin a wokoma asanteman na bia ka Ghana de etosu miensa me de bekọ ama Ghana mampani se wono nsoso obra no ho ase ehunu se da bi esame yes ade e ma se de na waye afa de etoso enan so bekọ ma asoafo ne aboafo ani mpo adwumayefo a wo mo ewiem gina bia eye PIA metre prempe the first international airport na ebi so akwa ma Kumasi man ne Ghana man na minua obusa sa de fefa na edisa woka fi se no kwasem Kotoka international airport asum Ghana mache enipa so no kro dozo ni nipa so dozo eti so obata akware sa wo dodo asabio no fo na ye oya ka pe nipa de na so no fo be ye oya eti sadie Kotoka sum Ghana man no na hiya se wanyeni nua bi a onso be ni sombuafo eti sa nkrani wa na ye Kumasi na ya bedi etie sadie asantini wa mampona tan na mu no sa Kotoka wiem shejira bia eni wona e wo se PIA ye prempe the first international so esi na nan etimi ni obi samia na mani agi ekopim se wo hwe nipa wo mu free Ghana na wo mu ko brochira enya hutuo obi ani metumi akase Kumasi for doso pa e wo Ghana ha na de ye mi de bebre ni se empepi no sabio okurase ni bi te seme wo hye na kurase nyankopon aboa no wase wo ne ma tra kurase be mama odi wani akohu wiase foforo bi ya brochire fine one time kinda ne flight na ebetu be anadudu ba ako o wa kurase woni obi a wonka wo kwotana ncha aka so be koda na de achi amako o kurase ni helipre tu janwa ne ni da so nyina asa e wo so okọ nkra no kwotana wiem se gina be obesa no pa wo betena wo twa wasi ye metema kurase akama koma fuo maba enti yankopma na dudu me ne na ni kum ansana ebi a play be ba no be kwakofo no wa bre eti mpempi no sabi wo mambo fru ko ketu ompa no ya no wo ye mmobo ene de esi wo mo hra no esi wo mo na ase opa ne nsa na no awram enu nti mani agye se ene Kumasi yensu anya wiem hye gina bia ti se ye chese sa wo hwa no ofofo abunofo ehi region dodo na baba be fa ne akọ sanse enkran na eme wo mo no emebinim kodi abene ebinim kodi nsenseme sansa ne bre no ani se wani obi a wankran no kwasa ya na amete pa eti ne ya atwia be ye die kwasa na ye ni gisam de amaye ate se be medwade so akoso ebe ma obrofo do no so ba santemam ebe ma wudi a wosi abi airport ne bia wo ma motawiem sem dabi obi wo ma ye bodwa wo ma pom ntale wo ma modi wo ma say adwene wo ma moto ahwene ni nyina ni pa baba ma wo mo so ayedai enya adwuma ye eti fi sade wo ya ba ne ba ma Ghana fo so no ye didi eti asida kese ne ese de mo twedi ampo nyankopon na mesra nyankopon se oma airport nya ka behwe na enipa ya bia dia onyankopon mia obi apono no nya broche ni bi nko esa se ye bia se nipa na emefa wonko titi ye bia na se nipa na ama eti wo ma mo kode ese minim se asantefo ne brofo ne ade ne sefo mo broche no ene wo mo mre oba no osi akofa VIP okosirem ofa osi akobono ofa osi akwa enti we de ete se atadwene asantema ne Ghana man yate dene pa na wo hwe wo hinu 25th anniversary ya niema hodo wo hina ye no doso ene se ye ko eye
Kwame Nkrumah University of Science and Technology niema hudro wo hene ayede aboa eyesuapon no enya asem ketewa de edi nkan no nso auditorium fefefa wo hene siye na no awukude nso wo hene ne ahoho mo wo asante memu nyina ne ka bo mu no mu di ahoho da kire won se omo ye ne yemu ade omo ye ne de enu nti se de mo kire kane no se nso wo se ye de toa so se wo hu de wo hene ye ya na wo hens ma monfo kafa no ho nanso so wasipin se ade a wonim se yenka bomu no eno nko na obeye de ma na santeman ne Ghana man nyina hu a aya na yewde empempi no wo hene wonto ba bi na meka na Ghana fo nyina asomate ya fra no wosno yonko a wotaawo enye Otumfuo nko na ye de no even wo twedi ampo Nyankopon ne ba Jesus Christ kra Christopher nyina ne ba adwen se ye taa no even Joseph ninu ano mota no wo bita wo na wabusa wuchi ana se wabusa mo se me ye hwan obia ni wono mo asabe ye ni besa na wonye ni papa bie oni patitu bie ni panisa no ye ka na won samba ne se gwa wuye ni a onu kwa wensani a onu kwa fo a da bi wo ma dom ye hwe nye ye no mo ni asem o wo mo nsam ne ye nkete hura na adwo na wo mo Nyankopon edi wo mo nyansa na wo mo nim je adu omumu no waka cha sa mo nsam na nkofo bedidie mo nsam na nkofo bedidie afa mo na mo bepaja nkofo mo na mo beba nipa ye nipa mo na ye betimu din wa ama so mo na nipa bekru kra behwe mo na yaya mo kese mo na bedi mo si pampa so mo na matwetwe mo sa franka mo danso e wo se ya ka ho asem na ni nyina ma de ba ko a Otumfuo setu Onyankopon yi ni ma santeman ne Ghana oye boshaba efisa na no woko isiem anase Anglican so dem okwa akwaye ofa so a obedi ade no ekwanye ofa so okọ suku kwanya ne wofa no krakra no na ye mani hu se ne maame kwa na afie kobi na ye mani hu se manhia krofi no e kire se na ye prepare na madaachi bi na ye siesie na madaachi bi efisa na bo share da no so ni wofa no kra bia na onim so obedi ade na enso nya na onkoko kasa kire na ma ba bia odi Otumfuo ko hyeye na ka wanya prempe college I want when you see a man and quality said, the new cobe be a cottage no son coquaso. Yamani Timanya de, if it's an apple share down so. 82 said to Mr. Wire dance so or dance on. 80 yes, Sanama, and maybe any pebby, and what might be. Anything crop yes and take what a coin. Debbie, I may come and see why it is a sumia. Sumia, dear Nimunya Sabebre. Now, Okana Nutumu. Yadano Sonia Fadjane. Yadano Sonia Water. Yadano so Yadrian. As one cassa, if you saw him, Sana said, Yano. Crabby Santa Cotocoine. What a gun, hey! Obu grow in that. Sabio, Fratemni be a one, just an mammy perfect and when you be a catano, or can of want somebody. Now, soon I said to say, Mamma's off one about. Maybe I got a phone in our back. It is a catiboni from Ness and Katia Concubaco, Panasaya. Et me for the me for a can young woman in Yana. Et one more, Nemo Wayadi or Suman in a Juma. So a Basma Sante, some punt to Juma iron in Samoma, send Yansa a shady team, so about 1 year for, so a bishop in Mamako University Qua, Sabine Benya and Woman so for him. Say a crack to 4 woman sweat on Maquatradia. Now one more and Yabia, a castle quatradia own qua. Afibia remote areas no afibia obo babaso wonya mampani nanso wase debi said yan kola nya baba yesabe anim di fo Ghana eye masade se me bo cheche ni na baso ba bia no wusa me so kwa no no obi ota machie Otumfuo se tutunti no me kire dia me di mawunim nyina kire esansa fidu oba mabma so enye na sade yan kayo mampani asade nanso Otumfuo se oba akufo redregu nti wono so obo ba no na say ni percent Ghana mem nessa wo oboa na wo ti ba bi so abadum na wo dome na numi o wo dome ama honhom awiase ohumi hama som na so obo so manyaye efisa honhom nya pa de pa enti wo so akasa asase atwere ya stamp so enti wo Otumfuo bibia enyaye enti wo hini biti ba bi na onim na sade se ohene na wo fa konwa tena so na wo sesa ensagu ne ncha sade wo bia ba na okasa na ma twa no hia ni abodi na so bare nsama enya no ne yeka oyene na odi nsatwa ne hia ya wo kasa no a mo bodi so mema hina na ho amade asa na yete woti aso na ebedi akire woti amane ku ebedi akire beye muso ye ne edi akire
enti nya nwanwase atwa no hia ne yabagye no so dabi Otumfuo ni saa daade no wode nsa betwa no hia se de wabi asadwa ase no na wode adwiri bibi e be ma santimatu mpon odwiri ne nananom ho wose me de me tie bonkum tie rifa me ya de osoma me adwuma enu nana amana hini aye kese ye wiase prehwehwe no wiase prehwehwe na ne hwe na mama se Ghana haso ye hwe na manfofo so ye hwe na amaye di mo so ye hwe na amaye omani abere ye pe ngoma pe bi asua ye pe nimde bia hunu ye pe nipa bia ya kwakyere ade ama o ye pe kane ade akom kane no wan kane ne se etutu eti na no hwe nipa oboba asantemam ye be ma ne tiri nkwa akono eti se titru se ya bana wote sebe koko obi ntem na de obedi abon de anu obusu obedi abon suku kura wa nkobi wo kura kane akwa na bi ni wudem na sa wo kaseti akotokwa na ye ntehwe kojo fosu ya asantini wasi ye ntiobia ye tia ne de aso tia nyansasam enti Otumfuo na so nkotia sabio nkwase asam wo tia nyansafo efisa nyansafo ye krado etie nanum asam eti so obi ti ba bia mama ne keka na sa ni person obeka seti Otumfuo no wori na sefo nye ye da efisa Bible say sa ko kan enwom wo ha ani dunkru won ma Samuel 9 no hare nkro no wose esansa one president ya ne wontam bedai abetwe enti obi abeka seti Otumfuo nanso sori a wo bompa ye Nyankopon pagya papa won pagya okunu won pagya nana won pagya obusuana na se wo di Otumfuo de wo kana cho na ase a Onyankopon pagya wo stand ya Otumfuo sansa wasoma ne so me na dwuma etu sori tia na wo sori tia Nyankopon ni obi ka enti manfoze a de obeka ne nka na nyansafo de omu hira na wo hwe de eye wo hene birthday na hwe de gamanche eye na afenso eye wo chehene enso so de na nimonyam beta wo hene birthday achi a wo hene yi o mo kire fefefe no wo hwe de o hene anamopa wo hene tu efa nkabo mu ho a se ni nuanom aka no so ate ase hu anamo wo hene etu na se wo yi wo hene bi ana se bi wo yi o ma hene bi na se de wo hene ye nyinara wonti se odogo bi nu abe na wonti mpo se achede ye pebi Nyankopon de amaye sa wo hene kro no wo ye no me de mane man ana se wo yinhira manfoze a wo se dwuma bia o Ghana obi aye bi obi atwoba nipa dro na ye twoba na so nyom nya no mo de ede ebi de nkoye ebi de agidi pa yese ma mi wo ne twoba o gbo ya obi a ba bi obehu de twoba na de ni maduane no obi susu wo ye bi se de atono na oye ne ma me ne papa wonkuku ne nkaka oda se watere ade no mu wo bochi a ene wo sika bi opaso so ene wo sika bi ne wode ye atono ne fie ho oni maduane ne ye enti so waso oba me na ni maguase a ma ne nye so waso obi ye nipa ne nye sika enti oba bia ma ne nye eni mguase na ni obi no obegunu wani ma se no mo be kokko di choba na bedai ade wo doctor awa panya ma obi na buda bebre na wo teacher ni o chobi ade amana boda bebre na wo minister o so ntumi nya na sade da eni ade so wo MP o ntumi nya dwuma na mi na se beda wo da bodo obi apem da eni bebre ni lines wo yi na se bi wajimi da eni ade so na ade nti na babu me ka se kin Solomon nyansani se na yefo do so enti ade ne dia bu na so ne papa ne wan ne papa ne se etu owodo won ka ba mu eno ne de Onyankopon so ma ne so meye wuti ase obi opempu ntuo enka bo mu wana ni so hwe na na odi ni birthday osi mi nu ya che ne bra ensam do na na nkrofo ka na so nya na ne ye dey ye tie ofre onu ya no betra ne nchen ofre omo ya ma ne ye fe hwe ga manche woyi na kuma musa media no nana Otumfuo de wose wa ba ne so ye wa watu wo ba obegyew won ta obia on ko benya na ka Ghana infunya ya ka bom enti oba ya no hwe ne fe ye oni wonu akwa asole oba bedidi enu na tele santene o wadwen o nyansa na nya fa o yin nyansa ni watumi asa ade a wo ye bia nipa ti ase a na yo mo fe ade a wo ye bia na nipa fe e chese ya gina tum wo ye sabe obofo nyame na yi ne de na ba enti Otumfuo de enkaba mu de sabe wo pe se nyina ye boa na na wo se wi nuanum sremfo enzemafo enfantefo Nigeriafo na nkenso boa ne enyi asam na nkentote boa de mo fa ho bai na nso wo se ba ko wi aduagu because ye tu mirika de se ye nipa nan na se mienu ni mirikatu na mienu ni mutu a wo no ba boa ya mo am ye di nkunim ye so abo ma mo mare enti wo mo ba me ya from say himfo ne ya wi se o himfo de o mo ye nimku asefo na ma wo de na pagya enti de obi e bia onye na Otumfuo de odore de aya ne nsa ye de adwa no enti wo hene de o ya sumdue ye ne hwe enye yi ne hwe enne Prempeh the first international airport any wo hene auditorium I will say ye mention auditorium
and after so ye museum near ma ɛkɔ English abotimemu na nanom adi echi na abre yuso niema ni nyina asaba Canada de ba yansa na ɛyɛ England so de yabe saa niema we nyina ne tofa bomo obeka se wo hene wo ye hwan wan na ne na ka se firi soro enya nipa yin na odie because saa niema we nyanya na ho odne ni nyansa na nanom bia betena so firi me santana be sim le santene wo mo kura breso ne be fa niema no koye saa bra na nanom bi tena so na mfie ne ben na nko achi se yo na so Bible say wo de yinta nyansafo no ye dai wo ye kire nkokoa enti na asa Otumfuo ose tutu otoso mienu se wo na wo koye wa breso na saa niema we nyina koye enti saa bra bia na baje oniema enti awaso obaje enti ono no koye no saa ba biem atiefo mo amunim no ye wo Otumfuo ose tutu odi kai wono no obekoye go agents ase awodo na braso wotete na santeman na braso na saa niema we nyina ekoye enna wakwa ba na yesa wo no enti awose nunuma no okoye na ansie no obeto aso enti eye Bible eye uka na wose achew eye Bible mu nsam wo ye bo hye nyame na soma no na ko no so wo ne wan na sabe previous obetumi akwa Ghana mampene okwa safam godu mame na ka kodu abrochire na so so nyakopo wo nkoko ne be hye mu a wo ye de acha so wo ye de abro adwene ntiase so wo ye de obi nya bida na nipa ka se ni we de oye hwan na wadwen no jese nipa dwen ho ontiase hwade a waye yesi ebesi cathedral no ye ntumi ansi afede ne yesese sika ne yesie Otumfuo se misu besi asantema cathedral de ahye me wani munyam obi ani wono mo te ho wa obi ani wono mo a sebe ohini bia kwanu a wote ho asem nanso esanse wo ye danso no ye sumi a wote su ne serie na wote te asantema woni obi antiche ntino wani bibia ono nko a ye hu ya se yesi asantema ye ekobie abamu mpanifo mra ne enkobie ana ma yema afo ne mfumra ne enkobie ebrade ne ntiase so Ghana se enti Otumfuo ba ko pe atumi ya sade odi ahya santema ne manyama wa ma ho wa etesa papa no wo ye bibi konfa na che se nkanya na sade wo yale abroche no woko na so se menana no ba wo Ghana fo nyina menana no ni de anka so be fa fo na afre mantamu dunsia no a e wo Ghana ha no konfa na che ehwe mu edumienu enti se nka wo yanka ba na so wo mare beye na so wo ti dabi me yi wo hine pon na nyame asoma me se me me na adwumenti esa me se me ye obi ti babi wo so Otumfuo sese sika e na ode aye woni mu dia wo ye wo sadi pa na wo kan no wasefo be yale wo mu nyankwada na nko obi nko sese kan fa no bua wo nuanu ma enka na sadi ani enka na ye ni enti Otumfuo de obekoso akoso hwe containers kura taas okra ya wo de ba be ye ni ye no edu airport edu habo hwe nsam asisi ye na wani de won sinsuom wa bua no onam wotua ne ka waje ne niama anu ntia na yi so obi ka so bata Otumfuo wotan no atan no kwa Otumfuo ya kukrantumi otwena se anya yie wo ma no so anya yie wo ya de bibia anya yie na ba ya sante den enti atwa se Ghana fo nyina ka ba mu ode ne ho ona obia enti wa so oda wa twe ho ma ntofa mu ona obia wani ye nyansani territorium awasie rekonfa na che wabie hwe niam a oye hwe nkrofo be sampim nsia ohwe mu school free ebia scholarship ebi no university was in kola modwe di buam na mu ni aboa for mehwe mo na da we ya yema no dabi oye woni nyansani ankasa Ghana for mo so da mu kom nkoto dwanim na wo so twede amponyankopon ka mu di ka seb manon esanse wono da yi wo hene odwere Ghana ho okwa abrochere so okofa bibi o de bre Ghana ba yes Ghana king entu manager ho a wo manager ho a mo so butu kwa na mo ko abrochere am se Otumfuo kro mo ba address etu ani de our address ya boy ye na di kai hwe na no hwe se ewiase dwum se wo kura ye de stamp ye bibi ye ya na stamp kese ya eko wiase afora nyina West Africa no kwa de na yemo na abibre mu atoye aya asana ho ya che se project ntia se so wo hene de ye hwenu sua no ye hwenu nse no ya bi untumi nsua na afa na we na wa gire ho wo pese usua na wa nsua na kuma pama na agu wani mase de oba bi ona abeka bi na anim gwase enti wo ne de ye ni sua no Christian ya woya no wonya mfa na emom Ghana menti na nka Ghana fo ye da bi omu ye dan ye dwen ye hu se na meka so hene efenyansafo no mate de oyase wonya nyansani a wontumi ntege Nyankopon yase da ko so hene nyansani bi ansa de hene ye no ode boa Ghana ne asante wote ase asante de no honya ne asante de no fitete
what yes enti so obi ti baby na asante na asante bekoso ya asante bekoso pagya enti obi a wo hini wo kura mu na pesa wo hini pagya no e wo so odi buo ma asante ne anya sa wo hini no oba te se ye tutu asase se ne na hyew esa se no obi apempunto wa sha asante mani bonyam ni mfia duenu no ma wadi wakonwa so no wa sha asante mani bonyam wa sha Ghana ni bonyam wa sha wiase ni bonyam na dwem penti ene nyame aka no a oguso pagya no enti na so beka so wo hini wa yese eye osono ye ne nam kayim uhia sekan ni wade de sabe mprediasa won ma ye sabe enkrantie ne awuo no na wi du on machi a waye wosono waye bepon ya chese wudi na chi a won sori wudi a odianse odi na chi wi asitie na de na chi hasu ankan kase enwo efofo bi ntwi ho na so sa wo se wuni na chi na befa de obefa empanifo se abofra wanya futufo no ori ntakrabo a onitie waye ne nyansani waye danso what is so serious one kasa what is up gro ye hunu bi da me say na wo brase ene wo do wo magananti obekoso apagya na obi a wo wosumu na wo hyehyeti asante hene de woni beguase wo bedwam esanse nyame na ehia no nyame na aye ne kese na no Queen Elizabeth wu ye afra no ewiase nimdifo na o me ye nwotwe wo ine na na dikai Ghana mampani wode na yire ho no afra entema no waso sno yonko otaw na se bo mo kasa hunu ya no mo nhwade wo hina bubi no mo be na mesre obi aga na ohini bia wo Ghana wo ye hene ya wo bom pipe ma santema Nyankopon panye wo henie na ma eso Otumfuo wo hini bia wo dwempa wo Otumfuo na se woni wo Otumfuo na wo adwempa ma omanya nyame mpagya no hini bia so bom pa yeti asante no Onyankopon ma wani mu nwase na wo nkokọ mo so efiso bia di wono mu a akoshira ese ne busue ni da yo medase ena asem ne nyina ene Ohemma aka no otweda mpo Nyankopon ede wo hene ache wo hene eye nhira ede maye nananom anase mpanyifo ombedi ade nya ye Fourth Republic maye nana de ye fifth president no ombedi adanse ye pa seseke ye mo anhia wo hene a enke wo man sabrenka ebutu wososo mpanin se wonsom ene nipa he konfa no cha wo hene ato nsa ede frɛ no wososo be yi wa fom de nefa boa ni yesiesie konfa no cha yesiesie ma menu mienu yensiesie ma wo hene enu nti dwene wabusuafo ho dwene wo ho se ye hospital ni yi a ye ma menu mienu teku ni simpo na ade beba ye nyina so ebe ye bibi e de aboa he konfa no anoche midi e de ma me fozia konfa anoche de ne ke ye pon de enzo wo Ohemma so de kakra besa asoso Ohemma no konfa anoche my name say asante fo mo doso obi ye awasembe kwa nkran obi ye awasembe kwa nkran eye akwantu ye utukwa wani bie na so obi so frinkran na oba ni ye bibi wa nkran no nche se wa frinkran to nkwa bo nkran Otumfuo papa ngma so nyina nimude na mo ni ye muntia etika me dia adesrede kese beto obi a se wo ye sofo wate asore wo asantemam se wo ye konfo se wo ye adwuma bie se wo bie FM station ya wo nya so mfa so ro ankaka kra bia wo benya bia nana hello FM fo why the pafo ejira fo tam fo FM fo mo Kumasi nyam se nana wadaro masaso so ne tie entinka FM station se wo Ghana santimam nya nana yeso ya mu anie se de dwedifo no ko mo dwuma di kayero na ka television station yeso ya mu anie sase yeso di wo mi amayechi ensole mo santimam nana yeso ya mu anie esansa ensole man ya le konfanoche enti mo mayen kai se kuntunwa ya nchia na eko enti ensiesie nchi na mpani se ba bia betana na bekontwema bia bebre enti wonso ni nipa dia asante man Ghana man mo ya hoho ma betana Kumasi ne Kumasi aso abama mo Kumasi asase be dia ma mutu mpa wo so mo so mabua nana na ya bua nya keka madum no ne ya keka ma adampan enti nya ya moa na nya fe na nana wasom wa hyade mrama yeso ya ngono no nya fe matia medase